Yada say omre no wada agenti yamo akwa babiem ba Adom TV Badwam so mede afia amankwa tamaklo nkomo ehu hia pa denchiramai montena siye ne edie mu eni enti me wona na aboadu ntiamoa ene Romeo pa kwesi aban a womo members a womo Comedian Publicity Committee ya womo share na yesi hineni aya amamre ni amane e de 26th Denkyirahene esi akonwa so nti no na say e wo se nkomo we die obi ayi na sombie mu na otie ti nana ene Romeo no pe me mamoche na bia bokode nyame adom de nyame ase ma me famfiri nana ho enhya ase me pe current location eye Denkyira Kingdom no nana Odawoma yo William Dawsi abu amapo be bisa se Denkyira wa himfa Denkyira no betin kana we kantetititi abakwasema na oti Denkyira di eda so ho na Denkyira Kingdom no CCA no e wo infimfim mantem African Central Region na Kingdom e wo 3 Afisem district CCA your Upper Denkyira and your Lower Denkyira Upper Denkyira no your Upper Denkyira East and Upper Denkyira West na oba Denkyira na your the traditional capital e wo Lower Denkyira na Dwokwa hona nananom nkunwa ene amamre ne amania Denkyira nyina no hona no and Upper Denkyira Krupon Dunkwa honso na administrative capital abankese so hona honso nananom etna ebu Denkyira man no ti Denkyira no CCA de current geographic location Central Region na so Denkyira for de ye doso nam say Kingdom ti yo ya bwahwete West Africa Denkyira ni wo sa mo enti they say no Denkyira Royal Stool no e de say dina kasa de say Romeo yo Denkyira akonwa no senia etoda yete no adehigwa bia no aya na ye asesedwa ye de edua sesedua na asene na Denkyira de ne de sonko kakra wo ene se ahwene sika dwa ahwene ye de chote atu ahwene ya sika enye ne ye de to ensa no se we no bi ye de to ensa ne dodo na ata glass abefo de we de eno tino de ye frɛ no Badwam eno nana yes nana mpenimfo se etu ofompo te se ne etu sika kokko no sa na eno no ete na sika eye gold ebubom anti ne din ni bankamdwa bankamdwa enye dua ene ede sineye na mom eye ahwene a sika bom ena aye edwa no na se ne ete no nana boamponsem a odikan abreso sa abre no na abrofo ne ya betena epona no a omone sa abre no ebibremfo a na ete enne Ghana edidwanti na omunya akwanya hu na won kiremu se ne ade ne te no omo se convoluted golden bead stool Bronika sa o se convoluted say ade a wontumi hwe so nye bi enti ne so eni bebia I see enti maye nananmu edin ni mu bi ahemfo no omudin no bobo bi hye nananmu a bedi Denkyira akonwa no se ne a yaka no ne a obey eni ne otoso eduonu nsia na che se eduonu num akọ na akọ free 1500 Denkyira man ebebo ase de odikan no nana aye kra de boy a oba na ono na na ohye oman no ne nchekere na se ono di ade free 1500 kosi 1537 ono ekoye no na ne ba owo mma enan ye paintafu mu a nine de odikan ne de enim penin de otoso biemu no eye ntafo a ba ko de ehi na aha no obosamsin ehi o ye twins ube hwemu na bia o ne Denkyira o twaka na de otoso biemu a ono ne kechire no ehi no ehi ni penny
na aha no ne kakra aha enti dio odi ho no tewia no oba ye friend na fumwa enti fumwa no ne oba kope a obede mu no awo ma yenya denchade hye bebre wow I see you as I didn't know na ayekra the boy koye no na enim penni na oye ne ba penni ne bedi na de ono free ho no na ehi na ehi no bedi ade na de bae ne se odi ade be ye mfie be miensa echi no na ahasa amene ni nyina na free efu ko bae na ebe na kama be bisa kura ntafo ni tie be de me de me tena ho se me menka ho enti me so me di bi enti 3 years after no no so be di akonwa ne bi ye boko nya chinyo bia ankoye boko de nso enti ase bae e mo mu nyina ebo mu di akonwa no na ne wanwa kakra ne se omumienu nyina edi omumienu di wie no omu free so no omumienu nyina na free so na che se omu ko ewu ba ya se omu ko bom hai ehini aha ehini aha no nechi no na nana ayekra the boy ne nana odi kan nana efumwa ba yes nana mumunum fi okay ono so ebeto aso nana mumunum fi nechi nana repiampim ebae nana repiampim no ono when di ade no bebre odi ade be 7 years nanso eniema oye no na ano eden se wote se oman bi wo rempihene a eche se omunwene omupunudwa eye rempidwa edwa tuntum a yeye na yede kai ohene a wabedi akonwa na okọ ne krechi sa rempidwa no ayeye history ne ayiyo ankamra no ho pa nkenya se easy because esi akra mehu ahini ahasa omo yetwe no eye memedi emede pa bemre no konti boboso ma ye na menko nana ho na ye nto so ye kase ye boni nyina de a emre beko enti no repiampem free mu no na nana boamponsem odikan e friend dakabre ono ne ohene a nana dakabre nana boamponsem dabi nana boamponsem dakabre okay na ono na odi ade na wo mfie nwoche ye 8 years na odi ade fi 1637 ekosi 1694 odi ade 57 years ono no chechire de nchaman na nkasa bedu bibia ama de nchaman akoye oman a ne seso yebeka say wow ebi ni baby no ono no ya de mpanifo ya de 8 years no watimi abuman 56 na ono no ye che no akono na nya hogroso de nchane a onwe no kokko na nana repiampem sabre no aye paninti awo ekun no anya sekan awo na edine ko ekura nti na wo say yegina kono de wo say bobi shem na yeko fi say ye nipa ana oman mienu ku a say wo hene to a say we obi kasa kra na ma okukun a wo di nkugu nti na wo say ho na ye bobi shem wow nti akono na ye che no edini free bankese so koy no kodi nkunim free 1637 no be di ade se de nchahene no wa ndi nkugu wa kono da na ode call wow enti ono nechi na nya na 19 jakari ono so meti ne din ono so wate ne din ono so nasem de eno so eho asem wo ho a metepa mi no ntim jakari ayo enti na 19 jakari echi na nya nana buodu akafo brempon ono no ye oba na ono so ne ho adwumade de emrenti yebe twatum na yebe yina ase a yeba betimi nyina yebe kanu nyina de ato ase boko nana buodu akafo brempon echi na yenya nana chei akoben ono so free mu na nana mu akwata penin na nana jambedu eto aso nana mu akwata kuma ebae nana amuakwata ya Adom ono so no yoba nti dencha nkonwa no mma miensa na abedi na abedi bi
Okay. Ansa na nana owusu bori odikan ebedi ade wo nana amuakwata ya adomachi. Nana kojotibu a odikan ebedi nana owusu bori na de. Nana kojotibu odikan ono de ntrafo efri abankese so ebe sue ojukwa. Ono aso eno signing the bond of 1844. No see what school no. O mo ke ya de o. Enya sem kotwa. Emma eno sa bond of 1844 no emma abedane ende yenya Ghana. The Trafo story. The Trafo story. Inti when you beto aso. Ya kanu ye homework na dia me ho yo nkoye. Ti na no wada mo. Ye program lineup for na ye de na na esi so ye da be kura na ho so say to say. We dem da see bro. Say dem yan di nkan kan ye no. Ye den tra akonya no ebusia de hia akonya no bankam dwa no mo hwe so no. Ye aguna busia. Nanso akonya no ye akamfo nyina dia. Nti dwumadi we say no odehia nananom tenase a omuka say osefata say obedi oman nanim namsa akunya ne akamfo nyina akunya na odi nka bomba no odehia efe no nanakwa memensa and ne chairman Oscar. Okay. Na de ade enwan no say ono no emra ne ofa odefo bompo nsimo toso miensa okwa ekura ebedi ade no 1955 sa afina mu no so ye wo no 1855. No, 1955. Yeah. Oh, okay. Then Chahina otoso eduonunum. Okwa ekura no. Okay. I feel bedi ade no. Sa ye wo no. Na ye wo dia. Nananom aboni din se osefatei. Sa. Ene ade ye strong ko kakra ye den. Ti wo si ni din pa na de say. Ni din pa de ode hye friends Kwame Mensa. Ni din no. Bana bro din ye Chairman Oscar. Chama Oscar. Nti e ba so da be. Na dwumadi ne se de e ka no ya chi ohini hyebu mamamre ne amane kwan mu no. Yi no edwoada na nana ye den isai. Okay. Nti ye edwoada 20th October yi. Okay. Eda dwoada 20th October. Ena nana ebesai e wodwokwa se de meka ye no. Dwokwa na ho na nkunwa ne ahonhoma ebode nkyira ho ban yomote. Ti ho na nana beso afenamu dan nkyira afenfe ne tie hia bua. Just we panyini na se wote asema emfi ne mom se wote asema na se hidia o se ubua se fe ntie hia bua so be so afran kesi mesu ama denkraman ene aka man se odinka bom ni yedi yede eba in the year 21st October no nananom bi nsu be so afenamu eso ama no se omobeka no ho ama wadi denchadom no enim yie na ne wuku ada ye 22nd October Eko ni fiada na 24th October no. Nananom bebodwa ama etitiro ni anintini wo man nim bencheye ifre chichiri bencheye aba abechia nana. Okay. Na eda memenda ne de emabunu da. Okay. Fi se mpempi no ahinsi a na yi mabunu ye den efrim. Ti etiti ye me mabunu ti se da bi ye ntwema mabunu ye efrim. Mo so ayefe wo designer no so wadwudwu. O se ahwene ye. Dencha no yakunya ne ahwene entina me ba na ahwene no manimu. Wa ya de. Enti eda memenda no 25th October no. Nananom se emerante se da bi nananom na ya de man yemfa akwaboa. Ye ntuni akwaboa. Emrado kwa na je se na mabunu ye di agro wi anwumre no so mabunu atwa mo na ase ama ni gya ye den aba. Na ne da kwasi ada no ye na ase yesom 26th October no. Ye na ase yesom ada twedi amponkwa me bi se esum no gu ahodo ye wa Christopher nso ye den ewo ho. Ye po ye mpew Christosom no abeka ye ho. Nti o se nananom friends Christopher a nsori ya wodwokwa ne denchama mu nyina ye na ase som ema nana. Na nam se dencha no ye wo traditional capital ene wo administrative capital ni ntino. Nananom ebebo santena free traditional capital ho akọ administrative dunko no fe. Ho nso dwumadie no 29th October no nananom ahyehye se nana be free dwokwa abadunkwa. Enti no denchama ni nyina be hia nana ewo Omahene Park a wodu dankora ho na be hia no. Ne de osebo adi nanim akọ imfuom. Imfuom no nana akọ ya mamra ni amane kakra ye den ewo ho ansa na nana akọ
na himfie ewo abankese so efe na amponsema himfie na no na de chi efe ne sen yawada na na betena se ama na nanom amwo apada nkyira no so ayeden esuai ama no na efiada aye 31st October no eho no nana ebekọ ofinkwa mani ampon ni akwakoye amamre ni amane ewo ho ahye ne se oba be di denchama enim na so ntumi abra ahonhoma ewo ho nyina enka no ho enti nana bekọ ofia no akoye amamre ni amane ni aso na afa apakan mu ama dencha doma ewo akwantu mu nyina beka no ho ama ede nana afa apakan mu aya amamre ni amane esefata edna ko abankese so na eye ni da memenda 1st November ehon so mebru ne se da bi nana makoye bi odwokwa a yedu kwafon se yeka ho etina napa no ye be float e be sha se free eye du kwa abankese so ahimfie enim na number bi wo ho ana amodaroma no ma wo ho ma ye number no bi a wona de nchafo wa amonone ne ade ompeso omobo a no ma wo ho no obetumi afre eye 0545 22 4642 okay and then no ma mbetumi afre so mpedwumadi enu nchirechire mu bia obetumi afre ya da se na mo ase papa ene ma be kire ya de ti den chamai ba bia wo bia no ya sha se 20th fa ho jim sha da twa ticket na bra na be hwa amamre ne amane ya kwaba no ye ba mo ba ku bi so e de pa twen ye kwaba